Rankura Badwabi, no monfa asem no enhye won sene ho hwehwemu nyina wonom enye. Wabro abrantie bia ma wato anse adwebeko che bia sia kwa. Ni nyina nse wom de krono bobile to no so, sabre wom wo yo saposifo achiron. Na hensem ho menteme ho ase bi amanimu so ewo sampa aka ho bi. Sebre kasai onipa ba kwa hwere ne nkwa ma posifo nipa miensa etuo aka wonom. Azonfo ye ni afufuro bi ka ho awie ye gepre ni akenka ni nyinata Otec 1029 FM so won mo ya hodenfo ye nkwati wonum ye gi bibia na ye de munyam hye ne de ma wo yujimat travel and consult to say we brikatente so brana fe fatu kwan kwantue no abechi we bibia ma won so a tron yo na demu de ema ye mo pese ko yuki ko bonsra kakra no de we nyina de ema passport na ohia ntem so kra no de express no ajo ema afi Ghana card and I saw ye express ya ni nyina do beyo ade abon ene ntem so kra no ticketing no nya de visa fee hotel no nya pese ba bia wo pese wo krokro o man bia ehujimat ne do ekro we dia e bia krokro da dwon bia ne chiranka na mfu bia no kodo kwen ene achita kwantu sebdo de tano no abo ene shinkin visa wo gise Germany se Netherlands se France Spain ni nyina no ehujimat travel and consult ene yo na tira kwani wo kumase no so treso hona be hu no wo buji sabrosano anase buji dano echi hono Eda Ubutu number 0552098298 and 0553 4944608 0553944608 nan worma to kese akura no school no okura SHS da bia na compreni o ma bro no mo kwa SHS no bi kura no a esu ni ban bia na nka akura ni mo kwa SHS edo okotabri ya ede amaninya ede ebre no na SHS online ya ye kan fo dia mama me papa wadawruma akura no ofie do be hia no computer internet na ni nyina bia so a na boa do bia be ko so SHS bia no bsofo ye benya mbre na ya kirembi we nya matress sem enye tank sem choboso sem enye brantan bia ne detergent bia no ya debi ni nyina ne tuition fee don ko na kura do hia so person okoye program bia mfinhyia me nu de miensa enan e de se de open bia no benya bre nya yo e de abankoda no wo mo be kira de so aben pa wo mo kuta PhD ni da kura yi ye friends doctorate no ya de se won mo ejina piti brane a obebo mo akura no tumi akonkane number no ni frɛ na ni mpanimfo nkasa 0599022998 0599022998 Ama me ne wan siri free yade obi benya wa ni nyina eye yade ne senti na kwadwo rekɔ Royal Enterprise akɔfo okurasi ne edu na badwaman so abusua aduru no numbi ni padua ne center boat ene sisi ne ho ka bibia jesi ne benkum so wan kasa hwese wo hyefie ho nyankro pɔnfa sa ama eja to wo sisi ya sisi be na wo so regina so no wadwane ote ho no mo a na abehye wakun ekoba ne se ha adwene no mo kurasi nyi ya duro no bi na wo sisi no engina so na ne o manyina nkonkan fa ma wo koko ho nsema do so sanso na pressure no ene ekum nipa de achia de se nyina pressure di nipa konse do infections ahodo sciatica mema waye mre wo mpamu nyina nkɔhwe kurasi ne aduro no bi ebeboa wo ama won so wadi adanse promise aba wo yerepa uduru hono mabenya biato Otec FM so ba be mo aduro ni biato posa kapidank Misty Heba ni nyina wo mbrom sex pharmacy wo patase sanso na Time FM oboa so uduru hono ma so pokurasi ne aduro no Tachima Free FM ejo so abanya resabia na mu pe uduru hono ma won sabe kan aduro ni bi Fredman Heba Dani Heba top amazing Heba e wotafo Methodist abrosan no mu hono mo a 0244470067 0244470067 ya homa wo fra kwadwo rekombeje so enkoma esafata wa aduro no ho no one obebo perfect series ni neyi enwoma suase na jatuma na akade ne stamp aboso umpe bi ma abofra no enkenkan ya da bia me ka cho se wudi abofra na bro fise sa anwoma no ne mofra ne kan ya bia wo madwiri mo twere so mankunimdie ba enkotu sika twitwiri de ngu school mu hono mo na abofra no nkotwere so ho ensan kofa FFM mafie ekoba ne sa ha adwene pa entubo ru adwaman so so kopen nwoma de abra abofra na mana kenkan ya busa perfect de no fise no ni atwere tumo na atwere de a wo mode atwere na se brofo de atwere nwoma ye kenkan tiase enti abofra nankasa tena ho a wotumi kanya mu ntiase twere so hwe mankunimdie ba efri keji won kosi je chestre ne de obeto buku a eye perfect de no a
Kumasi Puto just station one of penny for a crowd and so my first stop Obehuno was if our banner that Chibesha once or Bebon Hobine as in Jabefi 0243 299 938 and 0540 755 465. Juma dear Ben and Woody Dinipa Dom Nebesia, Ya Omobebo Mano or Mano so Kadia Kakra, Korisha Vitamin Natural Quine, Infinshed Dunia Chili or Mas Mama Ghana, some pa yanti on home Bonibia, Abusia, Infinshed Duna Bessin Code, one gassa to any, never knew Masters or many moon, and so Vitamin Mocono, or Tim do Tim, Vitamin Choco, Bena banana near strawberry, soya milk drink or the Biaba, Nini Nanu, and Nunaho Dwashamuma, Onoma, when a calcium cacao omega 3 and 9 protein womb, cafe. NBA ni mu boa mofra boa mpanyi fa bigu fioro fa bigu store hono mo ohoho ba fa vitamin ne bi esom no so for one na so asena wi ya ye chepre ni ade nkinkan nyinata ade abrabo wo fa antwibu esakula bo ni samfo pani na apia bo da chidom papilo kan ho bi kwa be gini boatin kokoto enu ba sanso eda saka boje se ankre wo nyina kan ho bi akosu asante eden seb aye pia pasmakafo kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohene kwabena boatin ewia bene menua abrewa ba kofi chumasi afin sabnu chebuni Asem Beba Dabi Asem na nya babusonfo nya ne ebu apawo de asie na mpaniama nya ne ntie se de ekro semfo se mo ampa krogin yakoya prince makandi na chese ye pamu agya to anim na sabio bru se benya do se de mpani kan se ye bo edam obodamini etie do na chese wote ede efiri efie arunti efie heya na ye free ensem no se de efiri cha santimantem kropon ye free nsikumase na pa petrokase no so abusonfo ya santima petrokase wotufo se tukum domakusi asante hene ayotufo se trotoso miedun wono wote petroso na sabra ya meka sei ade ato wohene anisanse ne nuaba asante hima na asante ma nana kunodu ya dom ya otoso miensa sabra ya meka se de kwano mpanifo ba nhyehyeye ya eni nya ne amane ne amamre kwan so de no ebekobreman na jane kwan koja na wohima wokakura no ya wiewia mu di kura na atumi aboyen papa na eye enhyeye mpanifo wo mo eyo baako ene se nyame ya dom a September busum ne de toso du wotwe ene na wotwe so pepepepepepepepe na wobra na nwumre so no a ye de ba hima ekro no edi kwan se da sani bia wupie montre so ene nhyehyeye ampanifo wonom ayo ti o se ye otufo se tu yo toso miedun wona ye nhyehyeye se obekuma se ne kwado a akwantu enkoso se ne etie ne se efata no ye beka na wotwe di dabre mu na eye bafo kantankrachi ya wo ye chiame pani wode tudwa na wotwe da ebre no mu na otum nkyene wo kire se nyame adom a wonipa da sani wumpie saada no wa September bosom ne de toso du wotwe fato ma mebo bosom ya iwo mu e de toso du wotwe ne na wotwe empani ahyese ebra ye kwaye sa mamre ne amane ye no ye pese krom hatemu din se ne fata sa ne ye sa wo ye wo shop so ahoro no a wada rumebru tum afen so ubetu kwan wa ye me konkran me komempran ho ne saafo no munyina mo nkompran ho sa abre no eni wa pese ko ba bie kwa de o pese oyobia se biribi na abedi adawd ma to hye dem sanse amane we yatena homre santene kwamponcha breso na no awa besi sabre ya na ansan na be ko breman no bsonfo na no kire se be kwa akogira mu kakra e wo bantema na no akira ma no eso yama ohima so na fe ye kokora no kora e wo eye breman na hyenenso ebio ma me se dot ye ba so nyame e ya dom a efiri kwasi ada Krobea no ne fo nan e na mpanifo de no ma grogu akwamu e de ye hye no e de ama na nyame ya dom a abusonfo mampani dwontroma ma mampanifo akoro na so ya nanu makose no eruntu ye beka ya ne nkomodie bi no de tudwa se obeba enti dwabrem sa adanu anopa no dwabrem panifo beye som kakra sante hene mampani ba bechia no chese ebetroato so fe ama kwankoja som no ayefe na yenka ye ho kakra na wotwidi dase wobra bafo kantankrachi na wo kire mu ama santimati ase do Ejna bejadu afai la makino yeri abeko bem banchuma arankino yensienipa yensiobia wa do ho baba de no wa wasemwa gajuno da soruno yeri abeko bem ti yeba sa fa to se besa tumani obia kwa ya hoboa etwen usiwe muno da chasi duminai dumin dusia
do so. That is do what you know. And I have a call Bremai to one son so. And I got to hear Quabrin, Nina go to Cree, and I do here. To an anonymous at mine, that in answer, Nanai, and I am away to be a one home. When I say, I'm from the Tom, in Amra, I can't say no, I can't say mine. I come here, what's that so? Then say no, Obiano so, nobody wants it. Apiafo, Absafo, Penny at this audience, Roya to Jabba for Cantancrechi, Champagne, and Odin Semituja, was soon Mamma once Amambre, and I'm why we and Penny and Fair in check. A trace was a wa, young Quati, and far a chenko share, a year Cotuji, Tisana Penny for one more cannon, you didn't see a cannon, Asante, Ibidi so pepe. Ye budi chia bubra kania kopiem wo Amansia West Mansini no emu na wotwe yamu ne beto dwa se assembly bedwani ba comment me ho asibia sore Asanko Gold Mines womo abambofo ene adehia wono mo empatuo mu ntam nam so ema assembly bedwani ba ko se ebreka sei etu akana wa free atiasefo asasi so na eno na assembly bedwafo ahodo a wono mo Amansia West nyina kire se ewiase wo hoyi eka nantini a na kato enti se omunua ho aka na eye wonum nyina ana asem ato wo maka ho bi se breka se watwere krata de afa omo presiding member Owura Amponsan antwi so se ento Asante mantam so afo ne mpanimfo aka nyina na de wo mo hwe anim kwan ne se mpanimfo mpa badwa bi a wo mo de wo mankasa ho na asem nhwehwemu nyina yemfa nsa wo nsa eno ebeboa ama tentre ne pepepeyo adedie ewa asem a asie no mu na no na wo kire se mre kakra ni se ni esi tata assembly bedwafo wa Amansia West wonom ne de wonom dwene ho kro mo ntiase wo kire se be sa bosom mienu de economy ensansu nie e na bonte so assembly member ya be kire no asa ebire wo aposifo nsema bosom mienu e na oma afie eno no mo kire se e yade a e yatetesem e ha wo mo ntomo srem panimfo se omoma badwa bi a wono ankasa de ne ho ene asem yi mu enhwehwemu presiding member Amponsan entry. Yes, you are. So you are assembly man, I would in human and what's the day Asem Beba now at Renchim CIA, I got to but the Messi woman said, Bian can come to me. And said, Dynamic and wedding. Yammy, I do the best I could commemorate for what you be sending appreciate. Just have born to you with the woman I to the best woman will be an can come to me. You make it yourself prepare that in time. Member na se presiding member Amansia West Mansini no mu onomonyamfo Amponsan entwi Absafo yonkwa poe mantem che bi yase akwa na ye kro no ababa twodwa sa branche ba kon ene yetmemfo mabru bi a wo mo ho ene jajajaja wo mo di nimpambro heading hemre wechi no a wo se wo mo abono pa ye ka sensuo de afre wo a wo sensuo hwe me nkase petepete me so abranche a ye kana se mo nyamfri nhia no adwonu en9 ye frɛ no Fidelix ye kuwa suru sane frɛ no Fidelis kuwa suru ni din edo no na abranche ne kyerɛ sɛ dipa bɛ nson ne akiri na wo mo susu sɛ fon bi ayira abranche na afa enti wo mo antia zamfra posifo no prekope atentene wo mo ye ne sɛ de wo mo pɛ no na sɛ ye ntanchia na wo mo abu no sɛ de wo mo pɛ bia che no bo no wo mo atentene ne anya adwuma na che bi de tu sɛ police command no edo wo mo hwɛ sɛ sesi aya ye ka sɛ de wo mo akyere mbrante nso ya wo mo di awu a ye te sa na ya ma no bofo agyadan abusonfo chapo champansam no ho yintie bi ye unia no kre ense enya entie no ngra nti ye botu bi asem si ne koto papa panyin bi a ehwe ho na asem si ne koba nyina ne se o chesa branche no enough but in Franza no mote na omo batch sakwa so mo too good na enen nsa na omo nya ne tie ko ewe mu ha se branche bi akoji obi tio rob na ni pa kono krampo no abedu fie abetwintwo so no we fu de ko fi ho ase be we phones nti omo na mo so suspect ne be sa guy nti guy no ko mo chensi no e kwa mo wa so mo che no ana nipa me ni so no na ba ko di abobo ya no bo no hwe fom ani hwe fom no wa nyina ha bobo bia try am sa bo no papa me ni chi na ma bo mo dan try se we jana ko fi nti ja ko fi no ko fi no na papa to ni bia na no ono abanse ne buy no so dan ko on fa han no o de man na no ti free even computers advantage ko no de man so on so fi o nti obo we fi do ro no so e de na ko so
nti papa so ne yefo no piro ne sa branch no bu na wa emre nti okobo branch no no lock phone no but no so ye aji wo dem wo nti no branch ni big so no Saturday think ba e do nani na o plan sa kwa abana me ba mo no Saturday no omo so wa be wi o ma no so den no wia nti papa ni nankasa e bo mo ni ko fa branch no back this video na e bag e ba so omo gbe so obi bi mo a omo so mo so bia bi ni kada sniff for the Abranta na dia obi ayi na emom no Abranta ba ko bi sen na yere oton ade na ne coins wo over there no pe so fa coins pe na mo sen na dia omo hu ana obi sen na ha na mo so repun so omo so obi an fina identify iti ema omo ye so bobo na fan say some now nya bu na ai zo onya ntu fi so omo nkasa fa no ko police station na emom no Abranta ye so ko no mta kesi ko bu no kwa so ko hwe na ye petrol good so machine ama papa no yire no awrahye omo e for jia branch for so no ko e chedi government hospital nti ho ana andra ade omo ho no fe na nan say abraham ndra ko na say abraham ne ato na nanu mo ntedo a ehwe me e ba na kire say abraham tie no enye ono because pa ko na am so bu so coach no ne bu ko hu no oba de fene say say abraham nti ni ka say be abraham 24 years and di fidelis kuwasuru no ama jenen ko ni sem ya say if you wrongfully suspect and you know ka say what na keep ma 7 na no dey abubo ya no born ni dey onu wa parking mode we we what nra so for we think about very 50 likra because na na so say immediate tuna ka we say teacher ni dia o ma post ko ni to me dey school feeding program dey school mudin koma school boys say en tan no mo cool keke am from ni dia no tino we dey on him as I been born in and ba say say an case na for the chedi district command mame yes mention case na to di na na busa fo no so no enya tie se ne ta ba ko esi agini a ona so wo kuma so nti ono so tike ma oba esi agati ya busa fo no medi am na kwa so won oba nti on bebi a ne be hu ni on be yan kasa because ma mo chese abranti na ko we pro bi ni no papa mi say yi ba de ma so mo nyina mo hwehwem no obi no tuna den fire ba fa ni ne bi akra wo so for ya man bofo ejadan wodi we free che bi asiakwa e de ban yo kabra ene na ohema yi a eba so bobo so me de toso edunan edi kosi ne dunwotwe no eye hu nkomodi ahodo de wo se woti wo fie ha na afi ebra ekwakọ pie mu manhia fi kese mu no Otec 1029Fm ana ewo se wutie ye hu nkomodi ahodo nyina amamra ne amane mu adisua ahodo yen ana ye de bramo ne senti na nyumako bia dama afa ho ka nyina se yen kira de ema ewiase nyina hu asante ya mamre ene ya mane ahodo absolute in E3 womu ekwaye mu dendendenden wo se yen kan tro se dwumadie ben na wudie ye de nipadom be hia obehia aduane kakra na da som womo na dwumadie no awie peyo bankuni tilapia ko obinu apani no eda so se tem eboa amadidie no ekoyie pa french fries ahodo nyina mo ye bi waso ye hono fufuo ene akokɔ nam na open kwan ben fish na open ne nantwinam na se aponche wo se bra no ma obi ni ne o ma nyina kwankan fama plain rice ahodo eni stew akokɔ nam ka ho ana fish wo de ma so na jollof rice wo ye fried rice ahodo nyina ye absolute in eatery enti se ye na wo ye wedding na wo ye ana se abadin to ahodo ni nyina mu no ene mpanifo nto kese no mo aduane na fa so ma hoho open ba ku bi na de abo anuma na kre wan so ba bia wo bia de ne so obefre wonom obeye se adwuma ne de amama ni o ma nyina konkan efiri joda bia de kosi fiada no pa no so kosi anwumere no nkono de eye absolute in E3 eho na ye kodidie tafo ese junction oben ta pass no eno tafo mekom uduru honom a honom a na empanifo ebutu oja homan ne no omuni nkomobo bia eboro medie so 0242905518 ana 0205053168 AA bakery na ye duro mu so abusua wo mo se ade bia fa ye ton ho se ye pan no cakes ahodo meat pie chips spring rolls ahodo nyina anopa betwa ti kakra ye pan no ya AA bakery ho na wo so do wani kire na ukotu bie na obeton fi se no na nei ya gya to mu e wokumase hanom nti se wo num tea bi ana cake bi na opede di dwuma se ye wedding na se birthday parties ahodo na wo betwa cake dia ye AA bakery
wo sound ho a watwa nkoso obekwa akofa bibi dia kodi dwuma ma sene wo yonkofo ebesere wo no wankasa ebeji wunsem enti kwaso honom ne kopo mu nyoma ne bi nefa bedi dwuma na nyoma nyina konkan tafoma afọ wo ben AR Rama Educational Complex honom a 0248095825 Elson for that long medicinals and so fred domo was just at the yenti and we indru at your page so happy man yes ye drubia e people abema wa yembre won paso bia na wo so make say e kwakudu nsuru no ko ya pena atwam o konkran ma kwadwojo so basa be oban bedwadai sisi na wo de che sa eboa e mama wo mo de no e pipi intentem so kra mo ye adwuma se ne se ne fata na entra 5 wonte ye ti na hye no so se typhoid to ase entra 5 no etu ase le kude wa ya so ya from agina wo yemo chawta tis waya sisi tutu se pom bia bo na hye wo de atade nyina da be firu so ama hoto aba jonso no ntime nyonso yi a wo be kon to pharmacy awunim heba awunim chemical shop awuro awunim modern so be Dr. Dapalon 0244 827228 nane no atokesen komobono na wi paye print pro graphics and advertising na wo can say t-shirt printing no we de dan no a no kwasem so be ni nyina da digital printing no ene we ni nyina exercise book no notebook so awro yem print yem fa wa mfo ni kranto akira ibenya brand ya ma packaging say paper bag e printing upe plain and as a customized ones no disposable air caps no books no ni nyina ibenya brand ya yo e de ma polythene apese design ni say kwan ya open obia print pro graphics and advertising and a build our pesi bibia printing there packaging there what they done wa ewemu di kram baby abin wa chakwa ni ebjanfo Ashtown ye open room castle no a what we put in juma sonkon number be frɛ no 0538809066 0538809066 and 0540717847 nane principal atoto kese objanfo wonom na so ya sene American kind ma we yi tuntum ba ko kokko ba ko ena yedeka se bunsem nyina edibrebo Asem Beba Dabi Otec 1029 eso asonaba ohene kwabena boatena wiemene menua abrewaba kofichumesi Sunday be Krobea daruma abuda diebunchia ba ko miedu bi ewa ha happy birthday to Iliana Ejechunwa ne papa ni siu New Image Graphics wobo Tachuman ene Iliana edin birthday Iliana na nkrupo nshira wadwene enya adwene borubu na nyincha wate aha na bibia enye fine enfama ebio happy birthday nkoma opoku Nancy asonwase wewe quarters eno no so ewo ne papa King School ene abusanfo nyina happy birthday to you Jankopon you wakoma so ade enfama akre koko bako tuntum bako me anda bruta Berma Safo Chinabua Obeba yemi bi oh pia man hene pia Obeba bijam dika China kra no so den sakoton sayem unim se sesei ene me sheda ko menhia oh okay me ko fikasiem wow se me ko hwe nioma wo meni so sesei wo ye drobani na wo free menhia na bato ha na wo twa akofa menhia ni mu ho no akofa baabi etoto nam no abu careful no na waye wadwen se wo fa ho e de akọ Ashtown was akwan ne yesi no memfa ho na se museum animu ho eduana se ho no ntem ho no memfa ho o de se obe yusu a 5S5 wase ho okay preparations are underway wow and uduru manhia fikasie mu a fire service for in fact mani abre me hu se fire tender na mu chese platform ni nyina no animdifo na bam yes ya sesei wo fix bibia enti me masha ase ahye tuntum ne de se fia ha de sesei ya ye kasei Asante ewe yi kasiem na de ebesre Asante man baabi obia wone se asenkase na ato Asante man asenkase na ato yewura enti ye kan free dwada kosi ya wada enya asemketwa ye nyina ye mradomu odokwan so na ye mfa meta ye wurachi na onye ne maame dote piafo ba ye kan so mesrew o de me ye lawyer me lawyer penny enti mesrew se da bia wo sori anopa eya o de wantumi kura no wo da wo onyankopon ase
sɛ wahwɛ so ama ade akye wawi a ɛyɛ a fasima baako bi anaa sima mmienu bi fasuro dipa ode oda sɔre bia me mete hɔ a mete hɔ yi ade baako aboa me wɔ mabrabo mu paa na ne lawyer panyini me di tu be ma kokɔ me di tu saafo yi wode woda onyankopɔne ase wie pɛ wode wantumi kura no wo pɛnentem kase ɛbɔ bra so ɛsɛ sɛ wobɛtena nyansapɔ so nom ne de ka ho a wantumi kura no sima baako anaa sima mmienu sɛ yɛn segment no suro nipa time immediately after mpaibo immediately after sɛ wada onyankopɔne ase awie sɛ wode dane nso afɛm wo kyerɛ sɛ nipa yɛda ho yɛsunsum atie mu no ɛkɔnante o ɛkɔnante paa ɛnya asɛm ketewa na no meda sɔre yɛ me nan kokromoti no ne pɔne so na ya me ya me kɔda ne nte saa me sɔre na ba nam sɛ me so wo hwɛ a wakonya akwanhyia bi wo hwɛ a wɔkɔnante mu no wɔkɔ patriye wate aseɛ enti so otumi saa ba na wo ba bɛyɛ ɔkra te asefo a dade ɔbo a yɛ guide no ma ne saa ba back no dana se na mmom uwie a sima baako anaa sima mmienu bi deɛ fasuro nipa me be shase suro dipa efiri na koyi o lawyer panyini na meka saa se me kyerɛ fasima baako anaa mmienu yisi hɔ na fasuro nipa fantastic usuro nipa wie a ɛbɛboa wo opa wawie no ebre ne hyɛda nkɔya pɛbɛ 30 seconds bi faka ho na saa 30 seconds ne deɛ fasuro oba okay 30 seconds ne kom oba ho fasuro oba okay fasuro oba na fe won so yɛ oba o 30 seconds no fasuro bɛma okay asa be kama won ko a say asem na bi ka wa fe asem no fairly me da see bro adofo mi anka sa me client panyini ba kokɔ ɛna ɛnawie yi ɔno nso akyerɛ yɛn kase ɛbɔ bɛma no ɛna die nkrofo yɛ pra yɛn nasta sese ni krudin de sɛ mo sese yɛ yi ni papa die free ne so sese ni krudin na ɛba ubehwe yo nasta ubehwe ye pa no wa hwe ya me fire wa hwe ya me fire pa adofo mi twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Ani, say an answer, who be the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says he a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus smoks, no, so to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I be a doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quada in Field in Camp. Our pharmacist in her bar shop. FDA Aje Jodian Cratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our class. Any KG books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Nina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Ne ban combine so o ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS and naka and so am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we there so ko bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de wo tebo no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so ehia wo mo a atufo nko putuoja
station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade enoane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin wo hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada we in fear do you come. Our pharmacist and her bash at phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo drama pa. MDRG edweden kratoya. Unia, unim say students bet me at na fie suade enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abasi say SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say etumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua homoa wo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo me ma sentimi ense twa se wo ma obade de no ho hye SHS online. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abwa mo bani nya abotre suade sene ono ape. Etosumie esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niama enke wo prospectus so te sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumie nsa akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewo hia ode besuade o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye desuade ena enkankan ahohyeso. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu ne ya. Midofopa. Adia bakwa ema self-confidence. And say over good oral hygiene. Enum apomodin. Obey obini ni di nkoma unsretchre. Esanse wonim se nka anapampan efi wanu mu ba no. Oha obi enim. Eti wonso awutie me. Bra by Grace Dental. Nebe no dentist. Mo hwe wanu mu fama wo. Beye scaling and polishing. Na wo center bibia hihye mu bia no yenye yimpiepie ma wonum enna ho. Wo de o se na suabu. Tu pese esiesie na edi bisi so ma wa. Bra by Grace Dental. Ana wo de o se na keka. Tu pese e mani gina abra entu a ye hwe wanim e wo by Grace Dental. Kaka ne hawo abobo ne wo simu ntokro emoye tuntum umpe ne saa ye twenwo ewo by Grace Dental na ye ho atwuma e de ama wo ana wo hawo ne de ye wo se moa bia ni ho by Grace Dental ewo moa e de ma wo by Grace Dental ewo breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05. Asunto kona santima munyedi Asunto kona santima munyeko Mentiane mensu itwema konini Udruja bene me mahweni Udruja be yasutrese Udubonka sebia Yena minio na sem kobotu esi ba mu awo kantan kanhira bo makrabrifo akonfanko abosesa abafia ma akonfo adro daninsu brebrebere insemi na yen kanso asem bi dika o besa bere insemi na yen kanso asem bi ye o Ghana mani asante ma ati asem ye a konton kro wu defo kantan kanhira bo ma twamri bi nam ankama mu abafia ma osante hima na kuno do yed motoso miensa ekwa kra enye bibi yankano
no abuju Asante man sorry na brichi abo Asante man nyina maame na ekobrema yi munyo na musun mudisun na futuku kwanini nim se opepa besia mo wie pie amo twamfre se na nyankunme mre besani afa homo amatia si asase ya mponyina mo akom ama bosompo abena yiri ama no jamfutro hwete na no dia bani ense die mu odi a odi sinimetri so ampasa ntwa kan hema kwachi ohribo a ni madakom enti Asante menyina otufo se etu atosumienu di otiske dwa kofiso oni nananom wa Asante mamu nyina ni Asante man Ghana man na sabre won da de abuamu ampame na menyu enchaba tibro Asante man besim konwa no aye Asante ma doti yie omani nyina ni barishie no mo sesemo sonsonku no ntwa miribie nkomanhia himfie no nkoka Asante man ho moamo nkra Asante hema wasra na ne so September ebobo sumene de toso dunum do hema eto mpema dasa edi barishie behwe na ni achi hihye bekoso akosi bosume kro na de toso dunwotwe ni dunwotwe so no ana do hema bekobremai osisara na jo BMP hyerensa dwumadie Asante man gi atomo Otec 1029Fm o Krobea nchina nanoma oyema afufuro sua won ose ho da obonyina wodi ese wo metri so enti afri sa bre ya kon se bre no beso wodi ohima akobremai die oso amo afudi na afri se ehon ka ba ne nkomo nyina pramai so na abetie ye nana kona do yad ma to so yensen ohima da mere fadio ba mo awo asia kete krepi domre fo sepetetreku sonson twien krewia woni mani ntine na ya oso domi ohima da diom nyansa bisa kwanta bisa nyansafo nimdifo a wodi kosie ma abokasem ofrichi freche ofre amrefen temfrema ufrechi frefrema ne du akire ohima batampa osode na patututu fabosuo mu tihesuo twaresuo kosuo befie ne suo tutwa ampa ohime na uye ohrikutu kuntro makapia ka ofri petombe sia da sase asase echacha ma manfo ji wokrum kontonkro wo de fire sodomu a ye kan se onyankrompon won kam ho kai se Otec FM so wona efa yenda obohu kai ye Benhart Specialist Hospital bu wo chekwa kumase tanaso apatrapa Print Pro Graphics and Advertising wo chekwa Ashtown abemrom Castle ha da Palong Medicinals and so the enipa bedwaso AA Bakery and More Otafuma for Honoma Oben AR Grammar Educational Complex Jarina Seba Dinipa Bejaso Absolute in E3 O Pabia di Diama Huaba Hona Wokro Tafuesta Junction Tapas Honoma Oben Tafumakom Best Brain Publication say and Wuma Bioso Banking Kan Biano a Best Brain and also to Pankrono Abed Honoma La Posada Hotel na chiriwa ana ohu Gradifie Herbal Center osi yade bia tete obi a tete ni namu yade fada ono mo an kronum bosie oben Red Park nananu mama yini sufrafra wo amanyi me sufrafra wo abrempon sufrafra wo Pafo kantan kranchi sufrafra wo Nazampo yini sufrafra wo Utumfu achiami sufrafra wo Asante mase na ima damri fabio Gumbra bro Utumfu se tuto sumienu se na ima damri fabio Nane Gumbra bro Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adanu muguhura ayeye me na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma ne doso nanso yo dia me nipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no mo ye madwuma no wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne wo dia eni se ame no kasa no bai
enkwana wo dia ma me wo dia asem yen wo so wo dia sene ya me tinya tiato obrani hu hwibi pata ya sede na ade ache na ade aso bi ebi nso wo mo so na asem wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo ntutuo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa wo die Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi bo wo mu nyina ho ban bibia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yibi Otec mo nyinkire ne dmani ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mu gu eni mase ne sa no mo tie wo mu ka se adwuma no mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a be ko Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi bia to ye no awade wa ho odin no tumi no enso wo manya kukudu emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen ile Hey, enawia yi odoma nkoma nyankopon ayeyie enka udin kronkron no. Enawia yi odoma nkoma nyankopon enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arofo ne adehye awia yi yemma yenho aha yemma yenho akwaba yemma yenho ye hyiehia saa bre premo no atoapa ho sima aduana enum ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ena ebesom na dwumadie yi da biara da ye ka de kira dofo atiefo ne adehye se ye de suade ebre kro na mu ne ye de kire yenho nso ade enu nti awia yi a ye hye nokre moma yense yenho se ye ba besuade ebre kro na mu ne ye be kire yenho nso ade
ewe afidikasi yi so ena wiei oba ye social media platforms ne so a dwumadie ni stream live wadaroma eya join o join a eya share wadwenkyere a wo no bra comment section ho fatum mayen ye bekan no kama we afidikasi so ne de amawo sa abre kro na amu na wiei wo share wo de comment itum na wo like ye no eya follow ye ana subscribe to your channel no eno beboa madabiara da e be hia we afidie so se no ebe notify ubenya nkai bono na wonso atumi join bi na wahunu de ekọ na wahunu de eba mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oje aman majimadwa ena wiei apesemakana na majimadwa wiei Krobea jata matenase na yesom ena meba abesom wiei nuanom we wo Be Love Radio so Yankopon hira mo nyam kese ntutu ana mo nsiye ene mwa join ni show no e won tenten fidie ne so Yankopon hira mo pa ene oba United Kingdom mining sumu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Brainy Radio ene ye wo Sahara Radio ene UK fu a mo monitor ye nyina no Yankopon hira mo nyam kese na won tutumu ana mo nso mfansiye ene ye wo Kings Radio eno so ni TV o Paris France abuchman ni mu ye wo Racus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM eno so wo Columbus Ohio United States of America abuchman ni mu onum so abade mu do ewiei onum abiebiem ena adwumadie no etwagu mede de Krobea nana Yaw Asante ena wie me ne wahia na nhyiamu no eye som eye adesua esan eya adekere mabedwafo wa ha ene obo ade akia me agenadwa eja kwa me nso atenase obo awia akwa aba ye eja akra mpomu Yankopon adom ho ye pa na nso so adom ode nenso asan fam yembio awia yi ye hia se ye ba abesom da bia ye hia wa afidie so a ye kase yedwumadi a yedie eya adesua ya adekere enti ena awia yi eya adesua ne adekere kro na eya kwa me ho onana me ho bibi aboko de adumara kwa enanso ye hia bio ekina twemu a na wotwe a ye besimu de asantememu agro ni ho adaje ni poso kire se ye be ye sante hima dote yi sesei uhwe kuromu a enioma ekone susu nioma ekone susu send the police ede enhyehyaya ye 1 week no omudigu akwam no monsan hye ne nso enti Dr. Mensa for mai momu aboa mo ho na de ekone de beye bia the whole of next week de ebeye den pa de amamo yeah say ya ye ne nhyehyeye brebia ne obia de obeba aha enti nhyehyeye ne nso eguso a enkakrakra koso sese di congestion ahodo ekoso ewu kureimu no boys and so bre okay enti adofo mabedwafo ena wate odomonka no awiai ye hia se ye ba besom ene Mr. Ransford mehu se wa join afidie no osana na ya Krobea Asante ene enhira no ebinkamo ala onhirawo ontutu ni wabedwafo nyina na mo nsiye na wommoa mo ewa akwanuasa hodo nyina mu yeda ase eburu ya mensa ose nana ya Krobea Asante ona wo ye nana 1 we are very good afternoon to you nana menso ma join me tie mo na me hwe mo na we are pretty vibes ose ya Krobea Asante ma ha we are mechia mo pa good afternoon my lovely father nana Krobea wo ye meja wate ene menso me hwe dwumadie no live adanse kusafo yemfamu ni agro much love to you my daddy menso me da se bro wate me da se Mr. Ransford akwasi mu wate eno osana na Krobea uye mi role model wate mate kwasi me da se pa nso wate se wanfu bia se wafa me thanks for choosing me me da se Kofi Mensa eno ose akrama ha o na wie yanso ya ba ahoma ne so bi piafo yanso ya da se Emmanuel Beidu eno ose hi nana ya Krobea Asante awie yanso ya join mo very good
yɛda mo nso mo ase ebru sɛ mo join ne yɛ na ɛna wie yi adɔfo ne ade hye yɛ wɔ nsɛm ka ɔba de akyea me wɔ hɔ akra me bɔ ha nsɛm wo ɛba nnɛ no ɛne enyan nsɛm no sɛbesɛbe sɛ wotie obi die a ɛyɛ a wo nso fa yɛ afutuo ɛnɛ kaseɛ bɔbrɛ ni mu no na metu mia me client abranteɛ kɔkɔɔ bɛɛma kɔkɔɔ ɛkwa o se na metu ne fo asonaba na metu ne fo sɛ wo sɔre anopa na oda Onyankopɔn ase wie a o de wantumi kuraa no pesima baako a na asima mienu na sa asima mienu ne de mesrew emfa nye hwee fa hye wadwurim na fa hye otirim nyinaa na enkonka onipadua ne nyinaa mu se wusuro nipa fasuro nipa fasima kro ana asima mienu fasuro nipa o de wawie no watumi awie usima mienu no wo be ye ntese de wo meditate no se wo kobudafo so mu a se wonom hyehye wonom kenre na ebisa nsuo edisi ho ebinum kura ade ete se tasba nkramufo de ne bi budafo no bi kura bi na se onom tenase se wonom osom na wo face east na wo kana me horinge kiona eye adwene no ene take charge of the body me se me pesumu hwehwemu enti buda so som no makobida mewura kristosumu mewura nkramomu wo kristosum na ankasa nsumu no ye wo munchichemu mewurawuram wonim sa nkramosom ye wo nchichemu wom nchichemu wom eno so mewuram ye wo bia wonom gye obaade na bode no ankasa eno wonom gidie ye wo wone a esom owia ye wo wone a esom queen of the bosome no yawo obia chichemu bebre na saade mekan eya adwen no ene siso se o kasa asem na obeka obetumi aka beduru baabi no otumi hunu wo wankasa wumu se wayire firi omudiem ayese obi bompaye obi tumi bompaya na wa bompaye na adrum pempenso bi na wo filu ni padua no ase wayira wonam baabi enso na wo bompaye no saa netie wo baabi a enti wonso with sa consciousness no eya afa bi suro nipa enti wo de be 1 or 2 minutes wo da Nyankopon ase wi a fa sa 2 minutes ni suro nipa usuro nipa wi a na oye be ma na wa pebe 30 seconds bi na odi esuru ba pebe 30 seconds bi fa suru oba na wo ye oba nso a na wa pebe 30 seconds bi na wo nso odi esuru bema so ati ase o de wa suru enipa general awie no enipa general de say oba ne bema ba wa nso fa twe ho na suru the opposite side for be 30 seconds uwi announce wa twe ho no through the opposite side for bare 30 seconds. What I said we are ebeboa wo as nipa because enipa eyo no ankasa ne nyonko nipa tamfo enipa ya na mete se ye ka se bema ye bema tamfo eno wo ho nanso fa hye otirimu se enya bema nko na ye bema tamfo oba tumi ye bema tamfo bema tumi ye oba tamfo enti buni se enipa ye nipa tamfo. We are of the same species. Sabe mwa kura dodo won ho sini nipa. Mwa dodo won ho esini nipa. Nanso yen nipa yeta yen ho. Yeta yen ho. Enti ya fa saade ni hye otrim. Wate fa ba obra bi o ye ne saa ebeboa wo. Awiai oba de akoda bi wakune papa. Wakuno ono ane papa o wa wone se kie kuno wa wone se kie kuno saa asem no eda ho ekuro bi so mpanyimfo ni mu hemfo enso aba se owura bi se bensamfo a wodie e wo kuro ni mu wakwa akotwetwe obi na anui enti omo ba ye ni mu afidie yi so omo nim se Otec de
Asem Beba Dabi dwuma die ye headquarters omo ba betwa krache na su enti asutwa no se ne no nso ho nhyehyɛ tie no ɛno nso ye behwe awuraba bi se ni kuna akwa akɔtwe mpra se ndie nya hwe watwa ni nkuraduro watwa ni kunaduro enye nkuraduro pese ba watwa na wuduro watwa na wuduro na de yo ya ba ma ni hu ye ni nyankopɔn na si behwe no da no oba no of a brucious enu okotwa kakra enti oba ye no ne yira serve no kama oba bedidi no ofre one abaya ne baketo a se bra sansio bra me enu osaba wo woro ne nzawie ye no enu ose tena mesre so na yenidi enti wode ne nsa to aduane ni mu no onim se oba na hu se wotwa bidi a obeti bia ma akwada no enu odimirika be hwim ne ba no fam baba me ona abe feedi na ma me ti oje no na asem eringe wo na dwene obo oduadua mu kotete aduane ni bi de ma fie kraman ade chen na krama yawu ono anka se ani aduane asam na kopia abusuanim abusuani abusua chia so oba na kwa akɔgye atum se ane on the poison aden se be ma na ye na dwen se obeware ba kwa aka o twempna be ma na twempna emu oden enti ene te saade a obekuno na je nkwane ne ba no ene sese ye ya ye ka sei awade ni gu abo so be ma no de na sam abayanim ha awiei ye behwe sa asem no na yehunu ba bia ye de eno nso ebefa ene me wo owura bi ewo manim ha na adofo asem na ene wo yanim ha no ho asem no emu edu asem no eya na madama mensremo ewo afidie so se bibi nti owura yi ene ode asem no ankasa na aba bibi nti madama mi hwe nanim momfa nchame krache ohote sei abato mi hoye se ya no akasa memem ate mimu saudin wadin fie sei ato yewo mi 1985 nye na mepe 40 kumasi krodua ya mu ha na ote mpacho an wate na kumasi ha che mpacho ha na yewo mi yewo ha mpacho an nanso wonye santeni debi to we Asante by birth okay awiei asem ben ene de waba yanim hyase into nsimfimfini na mentio kasa mpacho we de nyam way back 2006 and mpacho me ba na misia sam gabi sa time no na enye na asem nti misia no na me ne di nkomo relax mawo me ne di nkomo ena me ne kasa ya na final me ne call madamfo eho madamfo oni na di nkomo asinse wo de asem no to nanim mpacho an okay ena me ne call madamfo dem ti eho na BBC oyentem oni na kushia na mpacho an okay ti sa ni siwie no ena mi busa ni fia ofrim anu na sie wie na nsan mi busa ni fia ofrim na o kire mi fie ni so fie no minim fie no ena me ga ten so na ga bi kura wom madamfo ana o so ono se ne sister no no bet fie mu tena sister ni bi ena mi so ana o ka tell me se sadia ono sa sister no ne sister o muti fie ba kun tino se esi wo entem kura na mi hu na me ba area ho pa anti mi ba na mi hu no kura na ma me nyese mi hu no da me de mentwem na obi anya de nkoni be me ne abaya no ne kansa akere wo se bibia ni entem na che sa oni na da wie no e no wo kansa asemi okay ti me ka o kansa na me si mate ena me ne be ye me de man no koye enti firi hono no me bisa me ko me hu no na obi atwam me hu no na obi atwam de mi ko adwuma na ono so ko school tafo ti mi ko adwuma na mi hia no ohun mi ana ofra mi din obo mi din na o se oba fi wa meto na mi se mi fie de wo ba be ye den ana o se a oba hwehwe mi na mi se da bi because mi kwa me enya mi fie na me ne koye ba o ka chem se oba mi fie no kwa mi yemu hye me ntena mi kan se da bi oba den wo hono mo a wo se nwumere obesan ba na mi se ma ne nsi ho satam nso na mi sunya adwuma o mazi ti me ba ya ma me aduane a mi di me tie fie ni mo a wonie na me buza nsa den a o se ai oni mi hia ye no
bosomi aso wan buninsa nti na se wonyem oni ni hia ba akono pa chon o ka se o boyfriend ho no nti no o che me se o boyfriend ti me no we na sia mi ntwa so esa mawe mo ho bia anko de be nti wono ena me ka che nse sa na wo ka matem me ni problem ti me kɔ ho me hu no ohumi ana obi atwam na me de me yi menu nti me wo ho no ma me kɔ mazi na me hia no school na okɔ school e wotafo no nti obeka kire wo se bosome aso no obeka kire me na me se me de nyamia na nipa me waka kire me se wo boyfriend ena wo se me ba me hu a we asi wo entem kura na entwam no na se no we a wo ka wo ba be ka kire me de me nyini se mia also wo do nyin se na na so ye wono mia na me nyim no na me se me de nyamia ana wo se na metene nka ena wo twem koye ti e wo hono ma de bi mi pie anopa sis me pie ni mo e fie ni mo abadwun so ana me hia one papa ene papafo mienu ena ne sister me hia o mo na papa ba ko se krachi wo dwane akwan em so kire ne se me na me kɔ no ena me se wo mi nwane me kɔdwun so na wo se me nyina ena me se me dwun so no abegina hɔ no wo hwɛ papa no ti me wie ya me bae na me ma me nso e wo hɔ no na me ma me pie bae na obisa wo mo se anopa wi aden a ena papa no ga ne papa no aka kyerɛ me ma me se omo ne omo bayi ne wo hɔ no mo ye no mo hu se ne ho adane ti omo busa no so o se me ma me no bayi a na ɔde ne satene mi so ena me ma me se sa ena me ka se ma nsɛm we die enya mia ena me ma me se da bi ye mpu nipa nti menye ena me ka se nsɛm we die me die enya den enye ye efse asɛm sei ni sei na me ma me ka kyerɛ wo mo se omo de omo nkɔ na ɔne mbe kasa ena papa no se me se nsɛm we menye a me di agora asɛm we hu bebi a me kwakɔda aba no me pia bakora na ge no wawo na ne kasa ge ne papa no o kasa no na me ka kyerɛ ma me se wate de papa no e kan no so bufu ne aba enti na ɔno so ye de e kasa na me se ana mu twifa so koye na ma mbusa na me se me de enya mia obisa na me se me de enya mia ana ɔde to me bra anim me bra ne frɛ me na me bra ne ebusa me se sei ni sei na me ma me aka kyerɛ na me kyerɛ se saa si we ntem bet me nyini se mia efse sei ni sei na ga ne ka kyerɛ me ana se nti se ne den na me woka na me se nya mia na me bra ne se yampu nipa ti nyin sei no so na ɔde ayɛ de ɔde aba ma nkɔ ho anka we nya de emma nti me na me se nya mia nti ye wo hono mbe se nansa na papa no ga ne papa no ne papa bi bae omo bae no omo ba so omo so omo ba beji muyaye omo ba me bra no ho omo be busa no say muyaye no so won wo busa me still me sinya de enya me anti no ono de sese no ni asem bia de eka eno papa ne ga ne papa se omo kɔ eno mo kɔ ye nti ye wo ho ana de bi me pie firi me efie mu ana me hia ga ne papa no eno kura efense pipa bi na ɔde ma me se menyi ga ne papa ni kura paper ya wode brɛ me okay ti me pie ya me ni hia ya wo se me hɔ kura na ɔba ne nti enya menye me so me nim pipa kro me nim ade ko na me je pipa no ti me wura fie na me kɔ bie mu me hwɛ na me de kɔ kyerɛ maame na maame se wo waju pipa ene de abre saman wo Central Police Station ena dani duru ye na me maame kɔye nti ye kɔye ko duru honom ye ti honom na time duru ye na be frɛ me sɛ nsumi wura honom bi ena me wura ho ametena honom na ne obisa asɛm no na obisa me sɛ akrachi ade na wanyem akwala na wo sɛ wonya de wonni me so me kɔ honom no because of ye be ti wa tum sɛ bia o ka sɛ nyɛ wo a ye be ntimi na ehu wo me mu sɛ because of ye be ti me atum no wo ka sɛ nyɛ wo a wakɔ no ho no de ena me se me ka sa bet ebufuo na ma me yede me ka sa o ka kyerɛ mpanyimfo na akɔto wo mo center ani obusa me se ade na manyemo akwala na me se menni ena me se me ka sa bet ebufuo ene ne ga ne ka kyerɛ me no enti na me se menya den menni na usuro si e be kyi wato an se wo be ka se sata me so die ne sem kura no nim benti ho yi kura da enti ena me se ena obisa me se nti se no nyinsen no eye hwan dia ena me se
mia ɛna obusa me 3 times obusa me wie na me say mia ɛna o say ne satam ne pipa ɛna ɔde maa me na ɔmaa me de me say team ink me kan bi obusa me bia na me kan na watworo obisa me bia o say wo dia na anya wo dia me say me dia na watworo wo dia na anya wo dia me say me dia na watworo 3 times ɛna ɔmaa me ink bi na o say me mfa me santim na me de me say team yi me team wie na afedie ɛna o so okay na ofre ga ni papa no nti ofre ga ni papa no na ga ni papa no wura inside ɛna o so sese no ne aba ni sese no waje atum sɛ nyinsen no ɛyɛ ne dia nti sese ne ewo nyina ne sɛ momfa nkofie na monkoka na munya asɛm ni yie na we de sɛ waje atum sɛ ɛyɛ ne dia ɛna papa ne sɛ dabi ɔno wamfa me ama ha kamenye ge ne papa ne ka sɛ no ɔsɛ wamfa me ama ha kamenye nti hɔ no oyi pipa ɛmono wɔ ni bottom birth set no no ɛna ɔsɛ wɔ monhwɛ na akɔla no wonya 16 nti sɛ sadia na guy ɔsɛ ne ba ni nya 16 years ɛna wo wafa no mafa no nti okay ɛna wo yi pipa no na man ne gye a wɔhwɛ no ɔsɛ na wo kora saa akɔla no wonya 16 ɛna wo wafa no na wo san sɛ nyinsen no onye no ɛna me so sɛ magye no ɔsɛ dabi ɛna ne wo sɛ wo yɛ de udem ɛna yɛ de hankof me ma me sɛ wɔ kwa kofiri nyame aba nti wo mmra no wa metome ɛna obusa wo na mo se yɛ de me akotum no sɛ na nyinsen no wɔde bae ɔsɛ me bae no ma anya antum sɛ me dia na ɛna mo se me di bet akola no onye wo ya underage akakaka no onye 16 nti na ma me se me ma me hwehwɛ me a yɛ de me akɔhyɛ mo central no me ma me twifa so na ɔba afie ti me da mu 3 days papa no kora no satam phone hyɛ da nyɛ ne yɛ frɛ na yɛ nya no so ɔpɛ sɛ ejeli me no hwɛ ne ba papa ne so ɔpɛ sɛ ejeli me no hwɛ ne ba oh okay because of say me say nyinsa ni nya me de nti na fie wo ka kyerɛ me sɛ me di agoro asɛm wo ehu bebi a me kɔkɔda no me pia abakora na akɔla no wo amakola na nyini kora na me nim no nti me da mu 3 days say Wednesday Thursday Friday no papa ne ma hɔ ɔmo ba o ma hɔ na yɛ ma me bill na me kofie na ɔmo ka sɛ ya me mbe report me ho Monday ni koye na papa ne te wɔn me kɔ report me ho na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ since ayi me mehwɛ akola no na me so na me suro to ka sɛ yi me mehwɛ akola no ni ɔte hɔ no ka sɛ me ka sɛ case ni ewie wɔn me di agwa be sa kyimi atumu ade na me nkɔhwɛ akola no ti me ba fie no be explain kyerɛ me maame no na maame no sɛ ɛna mu di mama me ne me bra no nyina kɔ central hɔ no yɛkɔ hɔ na yɛkɔ yi case ni ɛde ba fie nti firi hɔ no no me nso so me kɔ fie hɔ me kɔ ana masoma because of certain me anti me ntum da first time I ati me atum tia sɛ me fɛre kora sɛ me wura fie hɔ sɛ ntina me soma sɛ yɛnkɔ fɛ gɛ na ɔmo si gɛ no wɔnni hɔ saa ɔmo de na command sister bi wɔ tafo ayimbro no hɔ no nti me bisa nso so yɛsɛ me mmɛhwɛ no nti de bi me firi me kɔ am ka kyerɛ maame sɛ sɛ saa de a me de me nya abotre nti de me bae na me bisa na obi kyerɛ me sɛ gɛ no yɛsɛ wɔte ahimbro no mu hɔ no ne sister bi wɔ hɔ no tafo ayim fie na akyi hɔ no nti me nkɔ hɔ no nso me nim fie no nipa no sɛ wɔ no mi sɛ ne sister no hɔ ba wɔ nim fie korɔ ɛna nipa no me de me firi adwuma bae na me kɔ hɔ bɛ 7 yɛkɔbɔ 8 me gya efie de ayimfie na nimu gyina hɔ na me hu sɛ gɛ no lucky na wɔn na etwa mu na wɔnyim ɛna me frɛ no me bɔ ndi na me sɛ asemesi na ade na sɛ wo yɛsɛ me mɛhwehwɛ na sɛ zo me kɔ fie wɔ nso a me hu ɛna ya kyerɛ me sɛ aha na wote nti ɛna wɔsɛ me nim no me nsan ɛna me sɛ me nsan gɛ na ɛka sɛ me pato an na wɔsɛ me nsan sɛ wo nim ne wɔ me nsan ɛna me sɛ me nsan nti me di n'ekyia na ɔkɔ wura fie bi mu owura mu no me nso me wura fie na obisa me sɛ na sɛ me pɛdeɛ wɔ ha ɛna me sɛ na sɛ yɛsɛ me mɛhwehwɛ wo ɛno nti yɛde me okay wo papa de me case akɔ na sɛ nso me ba nso a wo sɛ ma ba nso a ɛna nyame aboa ma bɛhu fie sɛ fie we na wɔte wɔ sɛ wɔnte hɔ nom mempie nkɔ me nso me suro sɛ mayɛ mɛpaa wo korɔfo kɔ so nipa no wahyɛ ase sɛ wɔnnim wo no deɛ ɔbɛka sɛ biribi sɛ a wanhwɛ wobɛnya asɛm na me deɛ metwi faa so na mekɔ fie nti firi hɔ nom no ɛwɔ hɔ a ne papa no ɛtumi ba sɛ bia ɔde akwaraa no kɔ hospital nti ɔba a ebia saa time no 10 cedi na bia me de ama
to da me ma me de bema no e wo a wo ma nti saa mu ana ne yen tini ye ho enko ho no kre de yen tini ye ho enko gidigidi nti wo ho a oba osisika ne ye de ama no na ko saa time no nti e wo mu ana me sisters omo se omo ko yi suna nti omo ko na omo se efie we kra na case sei esiye no na me nwura ho nya de enkohwe ge no se no ho tisen ya to omo wura ho no e ko hwe no wawo na omo busan se na wo da be no o ka da wo ye no se na ene ye ntifi ena me maame ni me sisters no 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 mo so we de ko baby nti saade a skani we ho but ye wo mo je kakra ena munya sa time sem 15 cedi ena mo so mo de man se wonye na wo be da aba na mo abehwe ena oje ye na nyumre me maame wo ho no ma na ona again maame no atwaye me maame wo efi on obaye no sisa ska we yemfa nhwe obi ma ne nye de enwo ena obetu ska no bo maame na maame si bibi ni a nya abotre na asem na aba nti na o se da bi na otwifa so nti ye wo hodum ga ni me sa time no ai free sex court on mo ni da me ko hia no ahembro no me ni se enhu ni biom ekosi se ode wo ye nyina no me enhu no ena mo tam no mo de ko o mo kurum nti me wo me kra me wure kra se bibi sei e wo ho nti de bi ache ko be se 1.5 years ko 2 years me pie na me nya ko na me piki ya na ka kire me se obi hwehwe me bae na ege na akwala na ko be se 2 years wa ma akwada na ko be se 2 years okay na me ka kire me bae me wura adem na me hu na me se me ntumi pun tim ko na e bie dan na otim na me se ena mbuzan se no ho ye no se na me se na ade wori akwala no ko hyen hia since wo ye no afei na wo be explain na kire me se ono owo wie no ena omde nko hye omkrum se ma ne mfa akwala no nyede emma ma me hu cause because of case in see ya akoye police ena ekwan omde me fast no ntino ono so de na akwala na akọ omkrum no ode akwala no ko omkrum no no wose oto an ho kire no ono na eka sa asem we kire me wose ne ho kire no wose o ma me ba ska ode be ma ne ensu no ensu so mo se ma ne mfa akwala no nyede emma papa nso ba sika obeba no enso no enso mo se ma nto ono ahwe na o se da bi na o explain kire obi omo fie mpinifo bi na nipa according to ni ono ka kire me no o se o explain kire ono omo kire nse ne won peni bi ho mu ebusu won ko explain kire emfre omo mienu nyina anya de emra na o ko explain ye na ese da bi sisi akola no awo mo se ma ne mfa akola no nko ma be ma ne hu monso mo de na beto ha wonye adwuma obey den we didi ono so sky mo ye de ba no enso no enti se saade a omo nti ase enti no ye mfrɛ ma me no mra ne papa no enti wono no se ma date ni duru se omo mra na ma me na aba ma me ne ba papa ne ma omo nso mpese omo beka o so omo mienu nyina na ti wono yaka de bi hia omo mienu da ibe se date omunsamra na papa no so aba maame ne ma ena ono no hu se da bi we o matwini condemn o ma na mama na betina ho ge na hu se ne maame ne papa atwini condemn ene ye de na kotene kwa nti saade a enna ma wono no de akwala no aba no ba wo de akwala no kwa ba ye fie no se wo maame no papa no o mu nnim ho hwe no de akwala no afa akire cause o mu hu a o mbe ha no ena mi se mate nti e wo ho a no de akwala na aba me ho ba ku mienu ena me sister bi waka baby na me sister ne ka kire ne se se ne usidi akwala ibe akwala o ko 2 years pe asema e ba ye nkan wie entino se ne usidi akwala no enne na wo de na ba kire na ma case fufuro nye de emma nti wo de akwala no hu se ne hwe no emu be ye den a fa akwala no maye na ko nya wo na ebo timi aye adwuma na bi na o se da bi ono de ono ne ba enye salanti ono ntimi mfa ne ba emma ena me sister ne bufu ka kire se sa wo ka se dia na zo peso chesa akwala no enye enua ne ba se sa na wo ka dia ena o se da bi eye ne ba bete wono ne ba de wonye sala ena o ka kire me sister se sa na me sister eka akwala no mfa ne sifia bium
ekosi se na mi sister ndi bufu ka chan se o se won fani nsi fia bioma wate na se woni makwala ne papa no ena o twifa so me nkoja no kwan efiri wono me hu ne biom ti me wure fikura se akwala bi wo a yese bia mawo no anase osman hwehwe ne kira kwan enti me wo hono ma last year asem no ne ye fasting na me wo hono me tisa akwala bi abo me dan mu obi gina wo kwan ya no obom bi wa no na kasa de akwala bi ebo me dan mu gwanwe na me busa nse hwan ya na wo se ono na me se wo mram to oba mu ana obetena ase na me se etese na wo se na me busa nse adan ya na wo so ma me se wo ba on frɛ ono ne maame no na se wuni makwala krokra nimu no se wanya be se 16 wo ko 17 se be 2 years ni mu ana me hu no eno ano me hu ni biom ti na ye oba na mpacho wono a wanya be 16 ko 17 wow enti ana me busa ne se na kwan so na so wo maame se oba na wa frɛ ono ne maame no enti minim se djuma na me koya amomo because minim no ana me busa ne se na wo firi he na wo kire fie no o kire fie ne fie nso minim wo na me se na me se wo de frɛ wo ma yenkɔe na wo se da bi o maame se minim se djuma enti me prese yenkɔ ono nso se da bi wo de me ma ne frɛ ne maame na ansa na wo frɛ wo maame no wo frɛ wo maame na me je phone na mbusa na maame ni chia me tin voice na me kai na me ka chen se aden no se akwala na watimi ni prekope obusa me se akwala na watimi ni minimum no na me se minimum no na hwan no na wo se wo bana na me se me babe na wo se na kwa me na me se wo se wo wie school na wo pese otoa so wo wie primary to pese otoa so wo SS na me se na akwala na wie school afi na wa ya ma akwala no abebo wo so na wo ba be ka che me se omra na akwala when wo se akwala no bisa ne se opese wo hu wo papa na wo ha no na me se when of the last time akwala no bisa wo se opese wo hu wo papa na wo se wo taaka na me se na wo ya adien na wo ka kire no na wo se ya na me se wo nya abotre enti ene de awabotre na abanti na wa kire ne se me fie ni nto omra o se min send uska akwala no be ko SS nti ya min fasika ma na me se min timi fasika emfa mfikyire emma nti wo de ne wo mun se akwala no me manako ena me busa akwala no se friend sen na oboni din na me se oni me wose dabi if you have bad wose dabi o ma hada ena me busa na one of the last time obusa o ma me se opese wo hu papa ina so o tai busa o ma me na obusa ni bia na ma me ni se wo nya abotre ena me se okay mate nti ya friend sen oboni din me so nye din a menim se de to no edin a de to no eto ni din se ididi abas nti sa time no yeto ni sa din me sisters in ko mo koya sa da no mu to sa din na se enyumere ma me ne be to sika no e de boy nti ye de edin a ne yenim no akwala no since o den koya o san de ni buy akwala ne so buy wa me bo abas da bi o si me bisa ni din a o si e fe no o say Maxwell mpacho an ana me se mate nti na me ne edi me ma me na mbusa ma me nti one of the last time akwala ne ta busa wono sa akwala no uni didi se eye me ba udi ni tu free hase no so de na kwotena mampo pepo so se de kronu din na me se se udi didi sa akwala ne ye me ba ade nti no watch se akọ primary se me nwuyi enti ade nti na won fa akwala ne ye den ama me kan kire me se bia semesi ba no se me de ni ko school nti ebia mam bibi na anayen hwe kwan ya de ne beko se na wakohwe na ama na nyini a se me woni me nim no enne na oba be ka se wa wie school na opese wo de ne to aso ska we de mintimi mfasika mfam fichire nti wo de wo pa fa akwala no ebra na wo aso ne nsa wo de ne ba me ma me no mo no wa be explain a kire omo wo explain kire omo a ombeti ase se se wakohwe na enne eduru se ya na yenso ya to aso da wo de akwala no beko on for the right channel. Yes. Say abusuya ni abusuya ebi akwada de ni na ne ho nsen kan ye bi wo kwa monka. Okay. And I was say
ono de wontimi nyesa no no ode deka nti wontimi mfa akola no ono emma wagigi sika de akola no akoto akola no ho school eyi ansa na wo ma akola na aba me hono no nti dise wotwe sa aka ni wi ansa na so ono betimi de akola no ana meso minnim ho hwe mintimi nsandi sika emfa mfikyire sa nti no ha me ne ko na ba se afa wo frame a ne me kan won ti ase nti wo frame na me nso menye de me mfa afa na akola no nso se me dim number ma no nso frame na me mfa ti me wo hono ma na de wo san frame peke ye no wo kasa na ma me ni na me de ma me se ma se ni se na girl no e ka no maka kire nso won fa akola no mbra na maame so se ne me kan de right nti de na me de maame kana me maame ne kasa na maame si ne me kan no on ti ase no fa akola ne mbra ana wo so on wontimi nya saade na saade ye wonye ene me onye yenyu ana o kati phone nti me wo hono de bi me da wa na me ti se ye bom pu me pie ne ya akola na o se ye hwehwe me ti me pie no am ko to woni papa bi ewo efie ni mo no papa na enwure fie eduru wa no de pipa bi che me nsem ana me se da bi paper foforo paper di nkan ba ye wokoda mu nansa se paper to so mienu asan ba aha ena meji pipa no na me se papa mi ntimi ni enwure fie na o se da bi ono onwure fie na me se mi so mi ntimi ni na abonten enji sa pipa no nti onwure fie na enye se wo wansa me na ye de abrame ndi onwure fie ana me ni ngira wure fie na me frɛ me bra na me bra pie na obusa asa na o explain ye se akola no ena o ma me de case abase me nhwɛ no to no ofura Asante Mampo court maame na sa akosama wa Asante Mampo court Asante Mampo court ti duru ho no mo ena me bra nji ena me bra no busa akola na akwa o ye den hu ha na me so na me maame no me din kan explain a kyerɛ na me maame no so akola no ma se wono tafo ya na wo ya no tafo otimisa ko no wo ka che me se onu fi ha woni mu abeti woni se hakora no papa ye de efiri akola na asema wo kan enye se wo maame e kire no a ofa fie ni mu ko ko bobol nyina nti me ye na me ka che nti me ene ye DP pa no ene o mo ka sai na papa ne ene akola ne ye de ekoye o mo twi fa so ko ya fi nti wo na date ni duru ye ene ye ko Asante Mampo court no ya koye ni wura dem hon ana jeje no so na ade na ma wa akola na me nhwe no ana mi se o odi akola no etwifa so ana tama odi akola no e baaye no o chirechiri mu te se de wa chire ana o se nti se no akola na ma nhwe na 16 years akola no onye 16 ko 17 years nti se no ni aye no e kana o se ye bomi because of mama maame na yede abre meja akola na abone so ena me se mati na wo se nti se 16 years no kra na akola na edia wo so mo ti se free sukra na se e manti bia kra no sakra ni di 500 Ghana o mo keka bomu o se ko 600 million mintwi ama geno to ya 600 million ama girl no is a 60,000 Ghana cedis. Court ni se tua fama girl. Na me simpacho se ska we de minya. Ana o si minya. Nti me kana me bra no pa o mo acho me nso me kana o mo si minya cause me ja akola na abo girl so ama girl na bra nti. Ana me so me ye pa acho wa na o mo tete so na be duru 200 million. Ana si ati. Ana o mai date se yenko na ya saba. Tie ko no mo se da bi se ma bana mi behwe me ba wo se me ma akola niska nti mentwi 1000 na me se me so me nim se sa nim se case ni e ba be ka ho asemansa na wo se da bi na wo kohwe wo ba wo nim se wo betwi ajeje no nti mentwi 1000 nti me free fie na e sandiska ene yi na me de market no na e twi fa so ba fie nti omo se scan me de 4 months ene e twi scan intwe 50 million mo kama ni be see say 200 million if free 600 no e ba be do 200 million ene yese fa abosome 9 ene intwe say scan no magen na me ka say mintimi na judge ni simetimi to mo asese da misika no ombia asese maja akwala na abo
again so in the manya de cause of na me say ono de akwala ni dwane say ono ne ba nya sala enti no na say o mo si de bi enu yam nya asem a de ka asem cause o de ne koye o say o mo say se ka mi dwan kra na ayira ka me kwa na oso enti nipa na o de ne koye na o say ka mi ti echire e ko hwehwe no enti o na me de mi twa so na o mo say 200 million ti ma again 10 million the next day you know na me bra no ko again mu fie say nke the 40 be akoso na 50 enti omo kwa ka me yi asem na ide abafie omo koye ne again ma me no mu se omo mpene once ameja akola na ama omo ba no na ehwe no wa omo de case ni koye yenkoto aso ho asem ne nka court wa okay na me bra no e patch wa mo se de bi omo nte ase na to try ana mo ba fi nti omo anjiska no omo so yemfa sika no court no ti dan duru ya me ma nko because of na mi suru nti ma nko suru sa kwa e be sa achewatum nti ana omo de 30 million me bra ndi koye okoye a omo ka se 30 million ba na judge ni si esha o ka se 40 na nye 50 ade na 30 na me wo he ana me bra nsi mahwim me kwa kopa edwuma ayede aye ana o se emu yiri kransa na omo ji sa 30 million ana omo ji na yede ma girl na me bra nsa ba ifie no omo busa me bra nse o se omo de me ba o de me ba me na me twe sika no ntina me nkyere ana me bra no be kyere kwankora me fa so twe sika na me bra no ze da bi enye won na etwe nti wontimi nkyere because onye won na ye medwuma e ma me ana o se nti dani duru ye na me bra no e ka kyere me ze da bi omo se me mfa wo mra na be kyere sika no kwankora be fa so ayede etwia na misi okay na me bra no koy na judge ni busa me se ne sika no e kwan be na me fa so ayede etwia sika no ana misi wo sika no de ni twia no de misre omo aso mbe ma me ho kwan de misre omo se enka manti bia no enka minmro omo 200 Ghana every month na judge ni se sika we de me mpese metwia if se enka mpese metwia sika aka 160 million me kasa me betwia 22 million dia na se me mpese metwia how many months and years na mpese me betwia sa sika no na me se misre na edwumanti na me kasa nti misre na no se da bi sa de anyi se man fa 80 million amma yemfa me nkoshim nti ya pacho na me bra efre epa wo macho no so ti me bra kotufom pa wo macho wo se da bi me bra no so na ni efi na okobe se be duru 70 years ekoto je ngina agu fom wo se da bi agency da bi nti ahosa iska ni enya ana me bra no frefre ya na onya 2000 no de man judge ni so wonye na ga ni to so nani age agiska ama no ene de mi koshim ya de wakoshim mpa twan ya de mi koshim Asante mampo nso nti ade chin ya me de se mi shem nti minnim ne ekọ nti me bra no mu na omo ye ya no munya 4000 e de buy ene ko mo pacho ansa ne ye man bill tiene sa di 4000 count and a man bill na me buy nti e buy be duru na me ka se me bra se die ne ma ka che se me yenye but me kan na ase o se usuro se bia ye be ye na ye me dia na akoya asem e bia the pressure de be ma me no e be different nti me de mi abutre se e wi nti akola no so woni me nye case we nti a me so mitimi hu no waterfall na dey me hu no na me friend no so that am ye yimi amaba me hu na me friend no buy na me say ya no umrefi ana so wate afi wa ama ade che me hwe na mu ama firi won ma che dey bi so me ho na me hu se wo twem na me say na me ka che se brefi a ma woni se wo case wa wonti ana ya che me atum na me so me ka che se brefi so a wonya de umma aden ana me nya wo papa ana se me wo papa na me se na woni se me wo papa na die nti na me kasa bra umma Asem Beba Dabi ana so wate obeba nti ade chinye me wo hono ena mti se yebo mpunu mi bie na na me se wo mra dem no bae ni didi nkoma na manis kasa wonye
onko to aduane na onko nti de bia omra no magiska so wonim nti kwan mefa so a odi benim me no cause me ni nsia adanye case ni nti oye a oba me ho ba ko mienu ene de me bisa ne se asimesi na ana me bisa akwala nsa asimesi na ya wo hon ma onyare no se o da bi onyare na me se sa on okay but kan pese me ma me no ko me hwe wa ho odin se ne sitie because me to me nyare me kai de last me yare since me ni fie sa na aka kira akwada no so pese o de ne ko na ha ne hwe ne so sa na ma kire ne nnuane a obedi a ono so on yare say bia once yare die na ma sa kire ne say aduane we enye ne mimi di enie ti me ka sa na ote ase na me so okay ena me din kan buku se mpese me koye die ne nti me frɛ bebi obi we die ne no nti ɛhɔ na akwala no date ni duru ye be duru ye kwa na frɛ me ofrɛ me ha na me se wo mra so on the onim se onene ko no akɔ check na hoden so ono so oni papa afi no hu se ni papa nie nti ono so free ono ma oba bia na mama ni sika no hu se ebia se aka bibi kura tunitiri mu a waba me ho ba ko mienu miense free ono de bia kura no oba wo hu se me nya ni papa ni nti ya na oba ye na me ni madam fu bi o taxi driver na me so me ni no ni medinka aka bibi a kire no na me ni ko bibi o me yedi ni no ko ene to na time so no mo si enwuram ye wura mu no mo take samples no mo take samples ni na wie na mo se ye nko me ni fa krum na me ko to ene mama no se ne be ya in case of say bia obeko fia ye busa na o se o me papa na edimi ko krum no akoto ne ma ede ama me ti me ma ye wura jama ai keti market kese ni Dubai ho me se ne ope won kan yin ma no ene wo kire jeans bi ne yi wo kire we ne yi se ene yi na me twiaka na me ne fuka sata madam fo ne me wono to aso ko ejuma so a taxi driver na ye buy nzama ko take samples na wie take wie okay ne fa sa krum ko esa shopping na man ne twi fast by fee ti me wo ho ya na waba amaniska no ko anopa bia no ese wo mra no mediska se sa afi oba na die ne no court one so me bra ne ko bia me man 20 million e di kutua ka ni bi se me ye yi me no oko sa ko na me man 20 million oko o mu se swa ana o se me o mu sansa me wo he na o se me tu kwa me kwa ko pay dwuma ye diskania bia ye aba judge ni se swa eye ya no mo je no mo de maga no nti the next month soon ye no satam no na resource na ekoye die ni no aba that is a way there wa na wo de wo pe e fa ase e de akwada ni buku ye de ne koye koye sa die ni okay enti e ba ye no e ba ye no resource ye send ma me bie hwe na nya me ba eye tobo we dia munyi jata ni ntum na jata nsu ba ko mu ma jata ni nsu atiefo mu ma jata nsu ba ko ile ura DNA na wa wo fa ase e de akwada ne koye me take samples no mu kokoye na results ne ba ye no na DNA wom me pacho na nya me ba akwada ne nya wo ba me pacho nya me ba wedding here them first why 3 days e was central e ho ye bo wo ka ye de akwada na dwane wante ne ho asem bio ye wo akwada ne din amode ma ye se ye mfa mfra akwada ne ya mfa mfre no ote ho na akwada bi ba ye maame na befre one wakaza se oba de gina ho wo ko esese dibra beboa e na wo se won fa the right way no won fa akwada ne mra wa mfa na ama next thing na wunya ye court se akosama wo mampo court
ye do court no court abo ka 600 million e na masre so na abedru 200 million e hokura na yasache watum wo mampon so wadem amade ache se wo hwe akwada no wa faase akoteki samples akoye DNA yesi akwada ne nyedey enya me ba okay womensem enawiei I have the first sample yaka secret ye pie ni nyawe gwa o aka another big secret sample e wo manim ene aleles ni nyina wombi me de da bia amkasa aleles ni de be mfa di agro wokoye odi anewi a ne kan mu no ya na de de o de check DNA criteria no what ya see na wa hwehwehwehwe aleles no markings no ni nyina eye na wa check your genetics characteristics no what ya see filters are you use ye the filter ye nyina no na wa hwe ni nyina na afei wa ba behwe iskuo to no e hona asem ni nyina wo enti se wo hwe the first one na baby akoye sa test yin so ye a very credible place. In conclusion, enipa sumasi ye bemei is excluded from being the biological father of Akwadado. The exclusion is based on the fact that he does not show the genetic markers which have to be present for the biological father of the child at multiple DNA systems. Therefore, it is practically proven that Bermano is not the biological father of the Akwalano. Kratano ena ikitamin semno. It's a DNA ne dikaino. Eno ena ikita mensem ewo FDA sono. Eni good. Have a blast, Dr. Koba. Yeah, nana. Maybe Momo, another secret be. Eh, ezamo misi nipa da sedi. Se wo sore. O bom paye da Onyankopon ase wia. Da bia went to me kura no 1 or 2 minutes die fesi ho na fesuro dipa. Fesuro nipa. Udi 2 minutes ni suro nipa wia. Udi obetumi na obenya 30 seconds bi ana 1 minute bi kura no a san fa sa 30 seconds na 1 minute no fesuru oba sa wo ye bema fa sa 30 seconds no ana 1 minute no fesuru oba sa won so ye oba fa sa 30 seconds no ana 1 minute no fesuru bema na wunya suro wia na wapia befa Hepa Plus opavi now plasmos na wanom me sa na meyo se mi pie free me bedroom bra ma ye de se me hwo me kukuo mu nyina wia mi pie si hall a na mato mani ahwe me dining table ne so eye hona me Hepa Plus me pavi me plasmos no isi se me nom wo empty stomach a mi amitumi hu se ni o ma pie free me mu pie enti mo a ye kan kura no o se me de constipation wo me so pa me yem to me tim se onnom Hepa Plus on an empty stomach. I'm telling you and I bet you understand what I'm saying. O better the make ya say na wa wie no na feina o bepe aduane na wadie eno ye me policy sa ne to de bia me ye no e to de bi nso a manum na no petututu no a that is a sad that day ne de ma mark mi kubegent no e de ato ho yani omunya humi ana na ba na metutu me nioma e de afra mi kubensuo no eno no de se me nom ne saa me de ye me prostate ho adwuma me da bia me ka so wo prostate issues a wo de tutu bi fa fra kubensuo we nya doctor ne kora ne ka ye formula we mi ana me de ma wo afidie so tutu bi fa fra kubensuo those of you with prostate issue
tutu kura ye beka ne brofo say tutu o dia tutu sam use the tutu wine to mix kubensio coconut water and drink me mani hunu tutu brofo a me ameka tutu the kubensio and tutu the capsules the Hepaplus capsules fafra kubensio mix with the coconut water you take fire prostate no ehun adwuma se wa anya ne saa na wo de nsuo de de bi kura na obenya fafra fire prostate hu adwuma sente saa nso a kwabrane ei nom ana memene bema fa okwadu num fatu akire oba fa tadwe na fatu akire na obetene de nso ye ka ne brofo sei ena ya wo na mabon saa no obo ni ho se na de obo ne kura brofo mu ha obetene de jataba ona ayire wa aburuchire bo aye igosi enu ye mempe Nigeria fo de Canada brofo still na doctor ene ye yawada na no brada o she amanfo bo ewo afidie so enti me dinki ama usima ba akopɛ faka bibi adofo mi bebi ahoma na tum ena no pay doctor chenro ni bi make sure say unya bi anopa na awia memfrɛ ma woni a enya bi anopa no awia yi onum nsu nya bi ofra ubenya miensa ni nyina bi ewo afidie so doc mama 1 minute fakaza me da se na ehu se ena ni nyina aye na ya wada ye pa eni nti ye pese edu ya wada odasani bia nya hwe ewo saa eda ya wada mu no otumi yi yaudie bia ewo ne mu epie nti obi ho yo bema first time obetumi yi yaudie afri ne mu no oda na ho pa so bema bia wo yi yaudie afri ne mu da no in fact wo de kwadunum tutu akiri na utumi yi yaudie no a odama hoto oba bia so otumi boa emie yi ohaw free ne so no ono ankasa hu sesa nyakopon abo no so yo ba eniti ene yempese yade otide yempese yade titi obia yempese obia de anigye na otumi ma eda ya wada no eye da soronko edema nti se yare wo ho ana yade ne ho ka bibia na yemede nana eka se odikubensuo na se nsuo a ye wo mo no ede bone prostate ho ban no enkyereda se nana wo prostate mu yare o dabi onim se oyo obema bia wo sa prostate no sa gland no obema bia wo na wo nyini bia so anu nso nyini na emom wa nhwa amboa wo nipadua na ebe ye ohaw edema wo eni ti ne ye stress obema bia de anka Hepaplus plasmos no ye nipadua ni mu adwuma so yo ba nunum bi na NCC we de ye maganafo ehun adwu obia simple and short say amanfo ahyase efre tobo memfa ho nkoso gina so ansa we de na ni bre pa mefa na Krobea na ni abre ne ho gina so ansa memfa ho nko gina so ansa me pa mo chawo me announce lines no na fi me de won mo amapeke wodom no akọ ofra de atienie obekere baabia wo okokoto aduro ni bi baabia wo to ye awunya ne 20 cedis no me ma wa kere ewo afidie yi so uwia mema omiensa ni nyina bi na yemfa mo onom a omoto omiensa ni nyina 60 cedis no yemfa mo yensem emfa masa nkofo no numbers ne ye 0505 224944 ena 0505 225578 me ba cho wani o na o ka se free he hello ye fra say ana nampa te fe me anti Suzy dikashafu etimeti Auntie Suzy etimatim new site Hepaplus wakoto bi wo baabi a unya ne miensa nyina 2020 sister kire baabi akoto no ne yemfa monipa kro na ba so me pacho me ton wo pankro no dwom fa provision so abrosine wo ho na wo redwem mu no ho no ma drosto bi wo ho no okay o de ne miensa ne nyina ma wo sister me pacho ane. Oh, very good. Now one kasa no miensa ni nyina bi na Auntie Suzy eye wo de ai ka na njinja me na mencha o miensa ni bi me pacho me so na me ho na ya me ya pa se me no eye papa ntie na kwa ma yesa me kwa kopi bi ato ya no ko te kura uti ye me che obi upeni nsu ya na open to pa ye
the price of the peninsula. Wajinsu. Auntie Susie Brautek yana brabeje. Ate. Machomi and sending nebi sisi ya. Ofrefo wujina haudi de se na kase free hen. Mr. JB. Nyankopon yadom Hepa Plus Pavi Plus Mosono wo baby a woto de a ye de ma omiensa ni nyina assist 20 each no kan ye moni pa koraba so nana ye man kan so ha yo baby ye frɛ ho say betom okay na de we format no no ye pe nana pon format na ono de if we do one, the chair is a Hepa Plus. Among pocket on the 20 cities. There's I say pretend. And what about 20 cities? What on is or come to need to be. Wow. What on 20 cities are better than me. I'm no Casay. Wow. Mese wa wonti mi nano kokoto bi no wa wonti mi na enna eya wodin kokoto bi no powerful. Good. Mr. JB, where dear me and sending in a wo peninsula na peto pa ye no. Na ni so na me. Okay. Ni so na pepa. Bra, mache wunsuo ni nyina bi me ensa no, mache obi wa ha bra beje. Ofrafo a wugina haudi de say na aka se free hen. Oh, ne credit asa we die kusa. Wa mu obi abeti asi akire. Hello, we dey de say na aka se free hen. Ibrahim Muhammad Ibrahim ka se free wo ho Achina. Mohammed, he fan na wakoto Hepa Plus Pavi Plus Mosibia. Nemi ense nyina ye de ma o 60. Aha. Haya me fitwe ha. Rosto go friend Dr. Dabi. Na wana mi to. O de ma nemi ense nyina 60 pepepe. Nemi ense nyina 60. O si achina ho ye friend Dr. De. Dr. Dabi. Dr. Ejenim. Abi yo mate Dr. Abi yebo wabaso Dr. Abi drugstore yebo wabaso wachina na wa wono mo yande na ayama ka kira bi Muhammad oh that time na me yare de dem tama ne ka tama na mo ya na me nka na me yare de dem na me no mo dru na me de me ho ya mera me ho ya den pa wow ene bra me chawo me chawo me ensa ni nyina bi mo mra meje me ensa ni nyina bi mfama wate very good me da say Muhammad ewie hello me pa chawo di de say na so ka se free hen Eric Asim ka se free man ponten yo Eric he fa na Hepa o say Eric Asim o ka se free man ponten he fa no akoto enuo yi bia ye de me ensa ni nyina ma o 60. It's a 2020. Nana Krobea, me tono baby miambi. Chirame. Na omo de mame 2020 to me ensani na CCD. Chire sa miambi do ne mame. Ba ko wo mamponte edwum ho na ba ko so wo mamponte our ladies of grace so the honum. Oh, wow. 2020. Very good. Now, wow. Oh, mama, musampo. Ka bi chira tie for. Na ko bia na ba ho no ma fa ba ya dance bia ma. Wa bo anfo ate. Ate beba. Eni ebra me ma mi ensa ni nyina bi wate. E ma bi ensa ni. Wo pensu ya na opetopa ye. Me petupa me wonsu ba ko na abaji ni ni baje na fa ko your calculations why baje ko your calculations me pa cha udi de say na aka se free hen hello ja program wa ho ya ja wo ye from say na aka se free hen ja pia ni me ka se free tech e dia senior site ja pia kai oh nyankopon jira ja pia bibia aboko de Amado, member kasa we dey kudu ha your friend be new site or drugstore Mr. Champon. The primary advert mama for photo woman do what the chair for auto boja mokoni na say or fear be come out mama asa me who acha dey also no pam and now tell you sir ko Mr. Champon ko je Hepa Plus me sir I did chima. Okay, that's Yabra. Ubuni. Other my idea Ubuni. So to parliament was I don't know Mamma Cotono, a bump after
mote ya na mu pepa nso de medral ene busa rostoro na obeka chiro pia extra no ton pia ejapia wadama miensa ni nyina mede chew entibra beje wate mate so de mefro te kwa me fa so mabade mate bro medase hello we did the say na kasa free hen hello ujina so a wo frɛ menya sa obi nso pɛso aba wo yɛ sa na wa sɛ obi chance no hello me pa cha yɛ frɔ sɛ na kasa free hen Oduru Abraham Edumata nikase fisi yenu bishikuru piase owo piase pe CJ Louis Krum hefa na wo to bia ye de ma 2020 me ba cha piase the only for 19 piase hono mo a gasto no ye kwabene champ gasto hono mo na meto no 2020 wow ni akwanya kra na wo ba sadia na ka cho se duro wudi ni na beboa pamade sa yekua ki nyadisa na aboaye na akra me de ntati na shake ni mekini o enye problem o de wo ba yie na de hian sa oba obeba Otec ha oba beje wate mate akra ikomi no mecha ne pa piafo bra mama enti me pam cha drugstore na e wo piase fo ja nhye ne so no ono nso de 2020 nyagopo nhyira ne pa yeda na se hello we did the say na aka se free hen jema fini wa so ase o se afro say Anthony Dian me taba da Krobea okra yeah fa udi ba ko ka ho Anthony Dian Anthony kusi Anthony eja sie na he fa na wo to bia ye de miensa ni nyina ma o 60 2020 o aswati se wo dia dele wo be like pharmacy bi wo ta na odeji ta na odeji wa ya de be like pharmacy Nyankopon nhyira be line pharmacy ne pa na wa wono ma de na ya hepa plus pavi plus boss no eye ma wo nipadua no the pastor na me de ense le wa na me hunam na mo bi keka me hunam ne mu bi em peda e bi da Krobea me da Krobea oni omom ye assembly de ni bomo da ko na ka kire mo na mo ka se ne go tobi na na me na hu sa aboa me pa ye bu ta ma bi na ye kama ababua usisi mbe ye kama saa wo de bra tofa ha beje me yensa ni nyina bi kura asisi a wate beje e onhyira won so hello we did the say na aka se free hen eja usu adanse bodsango eja usu eja usu na bodsango he fa na ya wutobi a ye de ma 2020 no Mr. Frank wa obodwesa ngo hwa wa ya de Nyankopon hyira ne pa na wonom a ya wa ankasa eye den ne ma wo numa etimi nyane me no pam wabuba etimi nyane wa no pa wabuba nyane me no pam wabube bra eja me mam yensa ni nyina bi sa bra beje wate dabi yenya tro din ne nso nko ade wo de se wunya ba ada beto afa kumase bia ana wo obi a obetumi abeje ama wa aba ne meje no mfa ma ne wate what do you we are from your off air mebobo me number from your off air ni enkasa off air wate na there be mebobo me number na ma no afrem your off air wate na yakasa hello me pa cho wonsu di de se na akasa free he hello hello eni ekwai unkasa dia hello we di de se na akasa free he wa frefo a wutwato na me Krobea yeah daddy si abala ne so daddy si Nyankopon ya dom ye ho ye pa na wanya bala yi so de wo ya woto de free he ye de ma 2020 nko ade a kire ye ho ide adi ya pharmacy na unim bibi ni na makonta
Yes, of course, my good damn heaven or yellow hospital. I'm not trying to tell me what you can say. Before hospital, I would like the easy man also. They say, well, no, I need to see the job. My good damn was hey. Dr. Eben. Oh. Piafo. Matthew Bru. Onka onso ho bra na beje me yensa ni nyina bi. Odi be man bia obenom. Ono kra de wono kra topa ye ne nso opepa that is see. Opetopa ye no no pensuo ne nso. Oh. Me pa chao ohene a ofre me na no ada me bru mi modin na nso for ohene din shem. For ohene din shem. Why? Doctor, yes. But last words factory. Wadro ne die. Me office wa me recommend pa de mama fo. What was that crash no oka? Yeah. Adru eye no ye bo hu da room ni panya fo pa because say enye say oka so nkoto na ne ho kika no sa obedwen say spiritual kra because ho your pepe sa ehu ne bebeto so. Mesre etifo. Ene yare ne na mframem. Sure. Ma honye din sure ma abusua ni nyina enya won so mfaso sure enuro ne ye hepa plus pavi ena plasmos ene ye nyare ansen anomo entwen me wakoma nkoye oya ana so brebo na onipadua ne nkase wo yare ansa manipadua na ho ode anya nti untumi eni o house nkunim me personal lines nso ni frɛ me ebia so doc me ba ne benom ne sei me ankasa kra we ne ha me aduro no beboa me ana doc me nyare me pese me hyase no maduro ni bi matesa wo ka kwadudie ho asem sei tumi boa yen me yi yawdie nso efiri nipadua ni yes nti doc me se de ne ya wadai metumi yi yawdie afiri me mu ne meboa wo de wo frɛ me ana frɛ na Krobea ya wadafo asem ye be hunu kwan a ya be fa so watumi adayi na bibia kan powerful ebi so also your ba sebe infections nti enne sabio we bomoden si wa himfie wo pese nipa nyina hunu wo pese anka ye fa drone shot aerial view wo de infections nti nipa ben ho kra na yem hyehye ye beboa ma onipa dua na nya hoden na long shot any close shot ni nyina no ya tumi afa ni powerful 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 kai say no ne ye Helper Plus Pavi ena plasmos na honye din okay so bi ka bia to no bia wo kwa benya bi honye din ena ma obi so nton muru 20 ne ma monton ne moma baso na nye fe bia benya bia nom say ni su ana ne to pai yankopon sra adama o ma na de me so me de aka ho me de nasa ya munyi nsuo ma me open nsuo me pensuo na capsules so enti me no eto de bia me mixture no mitumi fa ebia Helper Plus nsuo na ma fa pavi nsuo na me de plasma stop aye na me de awodo enti me hwie nsuo a na ma tutu paye na gum na ma kanum na ma bogona me che hospital junction Kenya ase ho ba bi ada no na me kire no me che obi bi wo ho said your body no otiniema pa say na some person friend so for no onimniema pa onimni otiniema say na me say me do that area na me chai mampanyini kura yes so me sro na me tiaye me kono me say Helper Plus me so de beje me somebody bi last me we program this dog me ko try the now can na me answer for the first time
metumi afufu to no ane fufu to no ede ne nsa no ede ne nsa sisi mu esan tete hye ne num wose onye bi sa da usi Africa ne mukura na ya oya nyankopon sha help plus doctor adofo papa no nie eduro no eye yaka ho asem ne de akyerew mesra frɛ de ma frɛ pa ma ya ade na emom wo frɛ ne antumi amfa kotobi eye 2020 each unyame yense ni nyina 60 Ghana twɛn na tie wei nyankopon sha help plus doctor mi twa me ho aba apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pi ni menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bibi sie me da. Oh me. Adaminim. De me sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabron so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no bio. Na enye Dawu fo ya na ya Dawu ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi yi atum obi benya wa na free ade na apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa maltabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa eni mu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ya flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba o mayi mu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben Sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso usonu ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast pra na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompamu yare wani diabetes
blood pressure, typhoid, mikaja diyan. Mmarima yemre won pemu nyina. Wasa ho yare. Woya acupuncture, sciatica ho yare nyina. Woya detox, etwi fifiri ni peduani mu ama wo to free. Sese yemfa yade enko ho nsama. Faith Homeopathic Clinic. A wo ma ben dodo. Branch ben na wo koye no. Ahenema kokoben. A wo ben Geomas Company. Eti mu nkwanta no so hwa. Wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka. Wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59. Faith Homeopathic Clinic. Ujidia jonkwa. Owura bra. Debia sanopo ewio enumero mehu wo mifia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unnimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira akwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241 709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me gye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo ti bank in 1980 wo modwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches maako enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyie na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yushish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mention Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private in commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nanodia yedeba abaya juma yefua omojo marketia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben Edwano. Edwano so omo main station omo ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya ase omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwlaga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asonse kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edijai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu ntise ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision.
ebusioni bibi na nsem wo de na nka kosia na disua anya crown na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma oh my god mebe or receipt brofose akono ebi a oba bi huma sua ekofon na opese osua huma ana okenkan hu na de yi a ni nyina frames bookshop and stationeries how the books no chapo esanza hey ya ne headquarters no efrim motofo aso me kire crash e de kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma oba ni sua de na bibia ntumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books notebooks pens and pencils natara big and dark's brown afi bibles mathematical sets poster colors crayons dictionaries ni nyina bi wa ha bomade anabra na ha de oba woni beji keke esan say o man bia mpuntuo ejina ho masua so wo pe bia to abra ye de ma fofofo akoda no mpo oye bonfo kanata fa ho bedon ye na obe bema frames bookshop and stationaries ye okumase asante mantemu ha anyone clinic abro sanim Roma Hill Asem na meken odo tobri rural bank echi wonu mpe Fresio 055-8474-607 frames bookshop and stationaries books in your headquarters. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase. Yakoya, Yaba, aha, 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi, you know, Wasuguso, and every ye, Utie live. And then we are no akai na wada Sechedumasi Rural Bank PLC in Swase Edia Mame. Ye kan yesika Krobea afia pem ahankura de watching mu. Mfinhia dua nanum na Sechedumasi Rural Bank eba ye edie. Na wonu mu adwuma a wahwo ewa Asante man mu. De woguso a oyo enya asem ketwa. Wutie mi mana moto. Na wura onom branches no baabi e ben wo bia mu na wone wonom enkoto kese na beboa wankasa oba Sechedumasi kromu a ye ben Sechedumasi dwa no okọ adwira ye ben GPLTU for dan no okọ kwabere Kenya ase a Kumasi ya kwabere Kenya ase ye ben Kenya ase M school no abrosan ase kwa station hwa ye wo okọ Kumasi ha anwraga je ne dwom ho ye wo ho okwa aboabo haya nso a aboabo post office nachi asenwase kwan so ye wo ho okọ tafo a ye ben club 600 anamofre true school no oba aduma ye wo boss FM chi ho oba nyinasu adwira Sechedumasi municipality mu a ye wo mobilization center wo ho chechewre afija kwabere north mu ye wo bi wo ho ena adigwan mampo municipal mu ye wo bi wo ho na muntie ubetumi abebie ordinary current account ewo Sechedumasi Rural Bank ubetumi abebie corporate current account ewa ha ubetumi abie savings account ubetumi abie susu account mebadaache account eno de wubia eya akwada ni nti ebebo akwada ne daache pa ubetumi abie fixed deposit ye wo very competitive interest rate money transfers ahodo ye yobi wa ha ye wo USSD momo P code wo ya obe link ya mo account no nya da bi akura na apa beba bank wo obetwe ato phone so na wayi interbank transfers yebi mobile money transfers yebi Western Union de Ghana Pay ni e-switch nyina no Sechedumasi Rural Bank yebi sa wo ya ankura ana abanye dwuma yemi bosome so a wogi wakatua wo pebosia e de atwitwa wo ho a ye be ma obi dodo edi ani brei loan be na wo pe ye masusu loan SME loans group loans akuafo farmers ye ma farmers loan munsum benya bosia ni bi na mu dia tremu kria ni mu ye wo bibi e friend smart loan sa wogi wakatua free controller nko ade a ahokyire bi abantentem emani ngwiase ye nkan keka ho bra ne ma smart loan bosome so ayate ya ade o pe bosia de aye ayi a edi aye awade mpa Sechedumasi for say bramie ntenase ne yema obi beto yen shares ni bi ba ko ye 10 pesos pe ukro 300 cedis kwa tododo na wanya mfaso dodo enso wo ho wate CEO manager every year sa na me frɛ no owura kwabna every year ne no manie je frɛ no de wonti ase na pese ubusa de fa Sechedumasi Rural Bank hu bia no wo frɛ papa yi obenya daage ama wate number ne ye 050 1682737 and 050-161-7924 unya fresa homa we ya
Sechedumase Rural Bank PLC yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa yɛbɛkyerɛ nsɛm mu nso ɛde ama wo ɛna wiai Osipes Enterprise ɛnso yɛ asoɛyɛ a Kumasi Krodua yɛ mu Kejetia Dubai Kejetia Police Station no wodi ewunya duru Kejetia busa sɛ me pa akyɛw ɛhefa na Kejetia Police Station no ɛwɔ sɛ yɛnya kyerɛ wo pɛ Police Station ne nkyɛn pɛɛ ɛna Osipes Enterprise yɛnso yɛwɔ a yɛdi adwuma na anuanom mo ba yɛ nkyɛn nneɛma baby na abenya wobenya perfumes a ɛyɛ papa perfumes a egu huna utwamu a yɛse enipa dasani bi sɛ yaba betwamu ho ɛyɛ wo ho agye ho wate ase utwamu a ne akai wudin wobenya slippers ɛma ɛne mɛma deɛ yɛ kama na mpacha perfumes no ubenya brand bi te se Asad ope Polo ope Club de Nude ope Miclot any perfumes ahodo a eye kama ne bo ne da fom a J Osipes Enterprise na slippers ne so brand no bi te se Adidas bi te se Nike Gucci Hems any Versace any brand bi ehia bia no oba Osipes Enterprise aha na benya bi ye nneoma no yetuton ye nneoma no ne bo nso da fom ene ye nneoma no eye papa nso ye number ye 0249 238370 ena 050 252 0624 unya fresh ahoma we ya Osipes Enterprise for ye beje so no akasa ne a kire nsemu nso de amawo na we traditional Dr. Dawood ono ne Dawood Herbal Hospital no anuanom ne adofo amutie mie se wunya ba Kumasi Krodua mu a eje so krapa edane a enkane na Metro FM ni womu no saa dan no mu na Dawood Herbal Hospital enso di ne dwuma enso ewo se wutie mi yade bi abekɔ so abu se wogye ho anyi o aho kyerɛ de wonnam bi mu enam yade nti onue jaisu na gya adwendwen na wo de fa wo hawo no fa bra bewura Dawood aso ye ha na de bewura ha wo de sede ani nkunimdie na bɛkɔ wate papa yi sɛ wo yɛ oba awo ho ayɛ wo dene a bra ade asi akwanti ama ntumi mu no be ye firi hɔ sɛ wo yɛ bɛma obɛma ne nyadwuma koraa edafom bem obi nso de sori a ne sensen homobomobare hwarehwo wo ba Dawood Herbal Hospital a ebe pagya gina so yire nkyɛn sɛ wo yɛ obi asikyire yade bi na etete wo stroke yade bi hawo emoja bruso bi nie enemu yade atena so wakwa enko wanya ulcer ana prostate mu hawo fibroid bi na menua ba abeto su koko wakeka yade be na hawo eje so krapa is the location. Daniel Kanana Metro FM ni wumno sada ni mu na Dawood Herbal Hospital. Edini Juma. Fred Dr. Dawood. 0244 886437 na 0201 681 717 and a Simple Plus phone and accessories and the Simple Plus sawoba Kumasi ha adeshemai Kronfinfini adeshemai baby a Dr. Caesar so ye ne wono ye nini ne di hwe animu Dr. Caesar so ye no opposite na a Simple Plus phone and accessories afi so gina Kejetia Dubai get 2 animu ho a abrosane ani get 2 ni di animhwe no ne first floor ho Simple Plus aso ye enso sa wo ho na wo pe phone accessories etu a odie enye ba bia na se okotu phone accessories na wo pe bia to e won krunkrum a enye ba bia na se okosa wo kwa kope bia to ba bia yaje atum na yehu se wonom phone accessories eye papa eye Simple Plus ya se wo pe charger ya pe Simple Plus die ni bi me die nie me de charge me phone a e bonin tentem na utumi hu se e charge che battery papa Simple Plus ne ton power bank senye Simple Plus die ni bia mento sa wo pe phone protectors de hwe hwa abefa wade wo pe iPod wo pe phone covers wo pe headset hands free earpiece bluetooth earpiece and neck bluetooth phone accessory bia wo hia bia no ya bra Simple Plus phone and accessories ya number nie bibi nie na wonte ase afre yen ma yen kasa 0244 59 0374 and 0241 709636 we are digital heba
ɛna di grow fine herbal tonic aba anuanom grow fine herbal tonic no eja tuato grow fine herbal tonic no aduro na aduro grow fine herbal tonic no se wunya binom a ugina brane wanum ato a wuntumi ni die anadwo wuntumi na osori anopa na ho ye omre obro wa wonsabuo munye da bia wo de tepapo ano na wo ka ubu nse ya obi die baboro so obi die badako na anu na atwa obi die nso atwa kora ema kora onua kona koto grow fine aduro na aduro ono nomo a eboa uni padua no ma necessary vitamins ema wugina brane na wonhwe oba misi heba kolinak PFA smart heba wo boase eni ba bi eto nro bia wo kasa ope grow fine abenya bi oba Otec FM ha front desk ubenya grow fine ni bi ato obete se card nam na ebo grow fine yo dende hia no tumrika kopebito na beboa ye number ye 0244 596532 0244 596532 and a Limbo Wave Enterprises so e wo Kumasi kuro from